me bisano unyimano abam ti do se na person make a show abam asem na wo kan no kura bia nim wo yesa na ho ye mahi unim so betima kum nipa wo ye nipa bia sese no ma hu se wo ye wudini utrimu osu wo betima kum nipa obi a betima twa nto ato obi so amie kunu no wo ye wudini ananim sa asem no a aba no a mo ye ne kataso mo so na mo mpese mo be ya ma obi ehu sese na mo ye no mo ni manka maka mo no kura dada sanse hu se hu sese ena baabi wa bra baabi hu se ni free ban eja ni ho eja hyase tese wi kura ntwame nsunu na me obaya meneneti wono monwa kura so wono watima tesasem abebisame tese me hu asem me ka kire no asem no so no kura enye se enye no kura abam wagina so pa ne sen yesi agina so ben na wo a kire asem a wo kan ye no kura wanim kire ananim wanim dua se ni ekire ni pa oye ensem ekoso wotrim nyina me hu no wanim o onze wunim ensem ekoso wotrim nyina no me hu no wanim watsa oni asesa atomoso atoso abam sede me no sitie wo ma hu se me adua no kura si wo betimi de awuduro kura gum me abam enkasa yebusa wo be kasa da bi abam enkasa me da yesa yese wo ka se me wo ho yese me no ade a wa ye no me ka me no mi no ma ni hu ni se me di hu yaw ma se di hu few enya ade a me ni wani sei no me se wo de bompae na asem ade keka kono enya se de wo pa no wo de ka abam Atobla. Hoya mami ke yeni. Ebo. Hey, mami ya. Atobla. Akomyo ho. Menja achi. Oh. Me ba nu yinu mama. Me fama di anko. Kontina se Abula no ma. Me de kokoro. Abula no ma. Fa no mama na me fama di anko. Ye nya botre. Me de kokoro do so na yi. Enwo ne nchine sisu mi nse bi ma no wate ya. Ajo me yade. Oh. Atobla me yade no ama me dura no. Ese de be ya umpum be ya din da. Me mpom ade. Ya me nyina dura nchu me mpom ade. Ko fa me ba mama. Me fama di anko. Wane ya. Abula no ma nya akọ. Fa no mama. Abura ma de o ma ho. Echi wi. Wi. Oh. Abura no ma tu kwa da. Tu. Atobla me mbaje gesha. Ma me mfa kunya me wabre net. Me cha che adai. Me che famba ma me fama di anko. Ate. Na wo ya nkira ya mbe wiya no obi o ya de. Wa wiya ne de na be sha. Na chicha wo wa ya afua na ade na be sha na wo gba ne toge na wo tono mo na ameboa. Wana kira wo sha. Me ya. Me. Wo Adai. Turo kese a wupeje di ahye me ko me ye hin a wupeje turo ntese di ahye me ko adu atoda na me peje ahye so wo kese kontompo wo si ebuo no mkra di adanse se kontompo na ade to me me ka kontompo ewie di ahye me ntese beto me so wo di afama di mam na me mfa ne nko me si woni ha woni akodai kudai mu nya ni wadudu yafo a wo kudai mu obia wa ya de bia nya ni wadudu yafo a cha ne ya de na wo ba fa no a me na me do mo do ma de anka yi ma chuchire ero ya ba be fa ba na ko cha ne ya de e kura me pesa ne ho beto no wa yo ho ya ngira pa na to no mo na ati mi aba wia ne na ade da cha ani a che wo fa du fu mi ma be wia ne fa de sa cha awon nke na adai ma dia mi ma be wia ne fa no na ri onu na o si ha ye sa ya de wo ha nya ko wo yale da be o fa towani nyira ti nya ko yale na mo mfa ne mama me hwe de me ye ho me mpa jeje cham na wonu nya ko yale wonim fuma dia mam wo dia se masie me endo ni me bu ha wo ye sa enye ye nyina ebo fipam ye nyina ne wo kurum asem to bi mpanyin se ka ne ntina na aka ato wo ho e ka baako fo a obi ya ho aka enti wa yale ntempa na wa botrada na nka wuntimi kura mamma emranti abebo ni e pagare ni e de naba
na se se wagya na ne se ne se wate ne ho ahwim atwabra men pa gegecham efidi cha we bia be hu cha koda wo cha cha ya cha na wo ti aduro bo no wo ti bo ni tiri so bo ne dan che ti bo ni tiri so bo na che wo wi a we sha di kikiri de na ka cha wa no wa kana to wa no a cha ne cho afa no fu ada fuma dia mam de obe ka cha wo se na me pem no na ni ba kuro no gina benkuma na ni fa a cha wa da wo dia me ko pem no to o chi wani ayira wo dia me ko cha to bra me bopa e me ni pa hwehwa ni a cheche ye be hu che ya kwa bra no ma cha ha and you say na no to no no man tie mu wi cha me ye be cho de wo ba wo we tiri nya odia me na me ka ma me metu anu ahu ya bodo metu anu ahu de aye ne de che se wo ye aye yi wo ye twa nkonto na de fati ko na sa wo so ko bopa se me meti he me no wasem ba me no ni asem mire bi kura mo asem ko ahimfim na mbedi adanse ma wo di adanse ma ye ti na me ba sha ha na o fa du fufu wo patu ni manya asem a wo so wo ko bopa me firi ha me ko de afofie me ko bona mane se me hugu nsu gun kura ye musa na ofie ye musa waduro nu nku waduro nu chache nya ko bro nu mani ha waduro nu enku ya me bu nkotodwe nu ayepe ni abo achade e koduru de afu ani ma wo bi apesika ko ta adwuma me ya kan asem no adai bo me Kwado. Bombi. Ya bodom. Fambi. Kura mu hafu mu meho ya bodom de ni ba ye na ba hunamani. Wade ni ba ye na ba hunamani. Adai. Fambi bi. Adai. Fambi ba sha fambi ka ho. Ye tufu ye ntu sebre. Enti de wo ye bodi wonte. Ye tuwa mo wan ye ntu awisi. Ye ye tufu ye ntu sebre. Ye tuwa mo wan ye ntu awisi. Wo je wo home na. Adai na cho fambi ba wo home na. Adai. E ba adie. Me maduro nkum. Aduro na enkum. Na ahwe gina ho emre ofo ho kurum ha no mo abu chine no mesra wo we dem di su so boabo mu nyina no mebe ma waduro wate be fire mebe ma waduro be fire fufu cha dia wanya abura no ma de ni cha wo fa du fufu no fa no mani ni ja ne kunu wu ya che me ma nkono ma ba wate abetete mpampa afie ni bia ma wo ha ma wo chechia no wo di gukuku wa musi ga so onu a cha we ye juda enkunu ma aduro enkunu ma yeso wa yi aburu dada wo ho ntimpampa na pisi taba onyu obi antetema e me na atia ma se bo anka be hu ni abani se bredededede wa wuye na ene otu be fefe sa no awoyi di asedani na nkoma nana ese me kra no achimise be chunsem ene kika ko ye menka ana that's it what's nana be gina ya mususu na mase ade ba ko pe na misire firi mu se de bia muko todwe ne ma mon kan kire nananom se nkwane ahode ada o mode mame omo fa bi num meda se de be ya no pa wie nwumre da suo mu o mu hia me na mo makache a wo benya me na baba na se me soso eja me da ho na mi bu fa so a wosafo a me nsa me ho me kura me hia mo mo me de maboa mo nti no mo mpa ensire nkwatentene ahode no pe ne hia de na nipa ya egie ato preach awia da krope nti no pe ne hia mo soso na mase Dentsi bejina enti chiwa oda suti efie chiwa da suti amakunje chiwa ofio chiwa da su ofio nana we de yensom nyina kra aka yanum ebe ka mo num de nana no mutimi ye hu ade potia yemfa na wase efi se nipa ya ade a osaye yo senye nana no madum ena fa wo nka yemia bai na bra ba ye se sunyina basa masa akura nana no mutiasi nanka wopono kokoko mi nyane he wo ha no palati wopono kokoko mem wachi me dase ana to bremu ya kokoduru fo na mem wachi me dase edi asede ba wopono kokoko nti kura ya kata me din so wo ha wopono kokoko nti we ya nche kura aka be na enu na nsemi pe na wo betumi akọ sese bibia de atisi nche nyina na mna kwa muten nti no munko na mumfa mo ne nkototo nkrankram mo ne wo monka mo humom na munye se de mo hwehwe no na ba ko na nitwa no omumba ha hwe wa ka amasem wo mu mienu si emunumuru fie hadi hat na ntwie ni ewo fie ha we ya na mo kura we na we chine ne so na opie ha na se na adai wo de obi abrame
Ehwe dwuma wo mu di mi ha pa anya asanketo a. Omo be fia. Ye paliso be boni ye pemie ma dem se hye. Na eye de no mum so wa. Mo ye de ne hu sa. Na mo de se mo de nipa mo hwe de etua ni wo mu. Wo mu nim na nkasa mo nkyere wo ha. Mo nka se mo. Na wo ka kwa me nwa. Kyere wa na ba ha be mu ni ha be hwe wo de ne hu bunyam ha de ne ketere me ebude na num nsema wo boro so ho. Eye kyere wa. Ni gina. Me hwe se akokon na me si nyire ntia. Ya abodom ani ho hancho. Oba ye woni me. E ka to ne boro ke ye de atwade ma ni mu ha. Omo ba ya no omo so o ma ne ni sei. Wo kyere wa ba ya. Ai. Me di hye no wo ha ne wura dem ne yi ne breme. Hwe. Na me se wo di hye ba ha ya wo di hye ya de. No do bi abrɛ. Na me so wo di hye ya de afa nwoma ne bra na me hwehwem ne din de sei. Wada wuro ma na me hwehwe na eja. Me hunu de mi yi na ma wo se fefefe na wo ye toburo na me se fefefe na ye de ye fie ye ne de. Ena ntinka mo bobo ne se kyere bi de nkosua. Ase ya hwe nsei. Hwe. Mo bobo no. Ene wo ne me ha. Osuo buru akase buru nkase petepete me so me so me de edura me ye to nchen me ba honam ne de siani na me se me kusia wote kwantempon panyimfo se woni ekukodura no woni mirikatu me ho kala me cha no patan ene me ne no me ne wo mo nana me se mo anya obi pani ne nya asema upo bi aha wani ede ne nya asema me ntu de ye kase ye kan ye be kan ha wa me namu no ano no onye we no nko ntu de enche mo nko na mo fo woni nko krankra mo hwa o mo firifia ntempa be nanu na nsantem de na ho ye mo be fa na ko be ba no wote ho a ibusa na mani ase ne wo pa no wo bo na mani kompa obi nhye no nti no na de wo wano waji mi ku aboso osan na echi pem o pem abro ma aye me bon abro no ma ense asumdie o ense asumdie eni ye we ho hia mpani si de mu adi akono mu ni no nko de aka na sese ye bo ho ban wo badwindwiri we hu a ma nkonka ba ye se medie na nanom so ama osa aho fe ni eni munyama edi ama wo eni ye we hu ana ye da wasi se anka so mu me fa me nkore de kam tutu se ma mentan ya na men sumu debi sen sumu san se han mo bia ni ncha obebo abro no ma debi en ha ho kora en ha ho benyimfo si nsuo che etuo me yi ha intino ha ho kora akone koto odwuma so no hu se nananom toda o de ekosie e de siesie yen ansa no mo hunu dwom de e befa nananom ne katuafo nananom nshira chewa sani masi na oya na madwe nyina aye me anya wanka we mu nyina nka me hunu bi o body phone kase pe wo mu no e body phone de me de me okra me ntimi nkan me nima no kase pa ene ketswan ka bomba ko etsun sengu somame body phone kwa me boba bobo ti me wo mefu kubefu blufu unse kube no me bi no cre eno ni abe no abefu no we japade ni nyina no fawi unse we de watine ma obi ene so fawi na de aka nyina tsonsa na facheme wa ninje wakasapa de wo kan nyina no na me kamera ye fiu na so watwi madwena si so pa onim nananom ya adoma menane kine ya no ebe kwa hemfi no makotu so nsa de ama uchidi sa pepepe so abusuafo nyina mpema asa se me yema uti nananom fasa mo ma no twetwi sum na so bibi sisi ya ombet me ombet dimene atwema so pa mo ma me bragu nti uti afi ya mpanisi wani sama ya ni nya na de me de amane si e bedi de ebe no ye be home mframa nti se yade ba yentete habama ne mfansa ye ho yade enno na mo afra me a mo ahye manimunyam kese a ebesi saa be migusu kuta medin ne mabodin mu ti neso mesre mo se enhaban a mo abobi ti se banche ahai aya adwira tami ewu ebi hye ne na muti afra ne nyame ngu na mawu kire se wunwu en wo mekika saa ni mai nyina abom medi dwira mo aba wanya ako dwira etwato medi dwira ne dwira etwato na nti sei mo na mo ye nsankyira ne ma na beduru de aduri ti medi dwira no abra medi ade yi dwira ni
onipa boni ni bia la wo mpenya akoyie na ka ne nko na ba fefefe so no etese na nka hyebra amode ama no ne atete apansam ne de nananom mama won konkomo so ma won so mama won ni di meida mama won num nsuo ma na nye wa num da mama won num nya wo nyonyo muni wonni so soliti enya akọ kwan bi aso a mo adawro ma mo na da yesu frɛ mu a mo ba ye nsra ban mu nti na migina ha me kasa enye me ho na teme nananom mo man senkyerani na adi mo adawro ma mo aba wa mobo gira ye twatu yi mo hu ne mobo afa ni mo nyam biala mo de dom no ya onipa bonefo na weweri afiri ne ho mo mfa nom no eni mo nyam a mo de adom no ya weweri afiri ne ho mo mfa nom no eni mo nyam a mo de adom na ya weweri afiri ne ho ensono ma ya dum no man nye han sanse mu de mutumi ade nyina aye enti na da ne da ye wati ne ba mo na ase no igidi se mutumi ade nyina aye enti ne so muntwemo akoa no wofo nananom me san me sire mu biem se me den haban ya me de adwura mu aba wa yi egugya mu a ba bibiala mo amatumi se wisie ntumi nko enframa ntumi nko ensuo ntine mfa no mma wisie ye ebepunu kumo no emmɔ mfa wona tamfo so emmɔ mfa na tamfo so entrantra wo no mmɔwa no mahuru tutum nyina anwa wo no wo mokɔba wo mone nananom ni asi bi nananom adi nkunim Majanisa. No, so quite fina, but 2 cents sooner. Masai, me, you know, a good year or so. Mamma chim, no, mamma will be. And you chim, say, what's all the good year? It's welcome. And check me, no, so woman. That's a woman. Paya me one. You don't want him, sir. I could not come in a crumha. Yes, over bush. That mixture was a home done. Hey! Ah, can't him for near titru. Ah, so, dear. So, the memory woman is having a son of my Obama, commemorate. A memory na beso come say na that chip the memo de ayem man hey chiwa wow mam emema no no so ye no sa format because I no many cry ekum so when ni bi wa ho hey chiwa hey na poso ni uchi se share hey chiwa hey share
boa. Oh, Bembo. Mr. Beaver way. You be sentient. You don't want to start. Extra book, dear. Nyaku. Betina. Betina mi hu. Nyaku. Ne fiano. Betina. Nyaku. Nyaku. Boom. We futu kakra de mo. Enkwana kakra aka obedi na sase so. Se wure be fi bibia mpo a na nya asema ne dedue me be ka akire we. Na se be ya menka na sem tra ma wure mfinti. Mo swai ne se dwom. Ti me to akire na se wote ho na ate se ebo wo tiri mu a. Wa kai se enipa hu. Eya suro nipa no nipa hu we. Eya suro nipa no dasani nyaye. Wanene kwa wonene bonu anu nya wo bayo. Wanene bohye ne hunu wafom na wo nya wo bayo. Yonko brebo pa hwade wo dia ya me. Onipa hu akwa da mo secret se huruye. Moja mpani tirimu do. Ano ba ko asre se fe fa bomrane. Na wuja we chia wo di agina ho. Onipa na one de pa. Ya suro nipa no da sani nyi aye. Wono ba gura sre fe. Se dia nkyere do. Wuda we chia no wo di asiwo. Ti fa nwum we eto wutirim. Na onwumi de emu. Nipa hu akansem so. Ti se de waka no na e de betu mitiri. Nipa hu suro nipa pa no wanyina che. Moda wasiri wo futu. Amu sha pa. Nyago. Wodi. Oh, moda. Yame. Oh. Hey. Asoya. Bone pe na me dia yo. Me ne wonanti ma fa wo se minua. Asoya. Minim sanka minua impo na yemi se ka wo de o yem yonko a me ne wo boko sua tafre. Asoya to me yes ade. Bia be ko bia wo ne enum nyamba wo. Wo na mema pe, nko na mema. Hwe. Dia free kura. So se me catch you say hwe o mo ben wo yi. Wa yonkofo obusuafo nyina se wo hu. So ben, e na ja ne nche. Hwe. Wo Ai na wo fi a wo begigi ni pasa. Ha? Nananom. Nyakwe. Come listen. What's going Itu be bra me benya sa so ya no bi. Yankoi.